Nkoranza South mmɔntene so na Akua Boakyewa Asɛmpa yɛ tiamigyini, na nea ne adehyeɛ retwetwe nkɔmmɔ sɛ, ɛde bɛn na ɛbɛba a obi ne ne dɔfo te, ɔne obi a wasan sɛ wɔne no bɛtena afebɔɔ. Afei ɔse wayɛ ade ama no ahye me paa, ɛno nti matwe sekan, matwe ne so tuo ayɛ n'abrabɔ basaa. Yɛnkɔdi nkɔmmɔ wei ɛ, ne yɛnhwɛ, yɛngye adehyeɛ nso adwenkyerɛ. Okay, na mɛtumi aka afa ho sɛ like saa adeɛ no a ɛsisi wɔ ɔman mu like ɛnyɛ fine, ɛna at least the government should do something a ɛbɛ boa ama saa nneɛma nyinaa. At least there should be security personnel around, because ɔba Nkranza ha, although security so aba, ɛnyɛ baabi a ɛwɔ baabi kakra bi ɛna baabi kakra bi. So at least if security no ɛyɛ tight a, ebi a yɛntumi nkidnap obi. Even if crowd wɔ akora ɛkɔ baabi, at least yɛbɛtumi abisa sɛ woba wonim no, ne din de sɛn anaa biribi saa. Ɛna tu akunkum akunkum no a ɛkokɔ so wɔ like ɔman Ghana mu, ɛno nso like ɛwɔ sɛ before wo ne obi start relationship anaasɛ monyɛ biribi saa, you have to know the person, sɛ the way a wɔsi teɛ. Ɛna afei nso wo ne obi agya doesn't mean sɛ ɛwɔ sɛ woku nipa koro. At least wobɛtumi de no afa mmara kwan so, ɛna mmara so abu Ghana court wɔ, wobɛtumi ahande no ama police oh sei na esi ma si gyaeɛ no. So saa nneɛma no nyinaa ba na sɛ ɔmo ho deɛ ɔmo yɛ na government no nso put more laws, rules and regulation ɛguide saa nneɛma no nyinaa, yɛ sɛ ɛbɛtumi aboa ama saa nneɛma no nyinaa ɛto atwa. Sɛ ɛnyɛ ɛyi me so baa no na wagya o na wakɔfa ɔbaa foforɔ, ɛba ne saa, yaw bɛba wo mu, wobɛdi yaw wɔ w'akoma mu. Nti ɛba ne saa na like biribiara bɛtumi aba w'adwene mu sɛ yɛ Akyerɛ sɛ mɛka sɛ mmarima no so, ebi wɔ hɔ a ɔmo brɛ wɔ mmaa no ho kɛse, nti sɛ wɔno wɔnim sɛ wɔbrɛ hwɛ wɔn asɛ like wosɛ yɛ nneɛma bi wɔ nkyɛn a ɛyɛ saa na wɔn hu a ɛyɛ ne ya. Ae, nɔkorɛka na ɛni hɔ sɛ nɔkorɛka wɔ hɔnom a, ɛnyɛ adeɛ a nipa no ɔbɛhame ne yɔnko, the other partner no, sɛ wate aseɛ, because yɛmfa ne sɛ police ne incident ne sɛ I think sɛ wohwɛ lady no na wohwɛ police ne no deɛ a, anka wobɛhu sɛ there was vast difference between both of them no. But me mehunu ne sɛ ebi a lady no di sika akyi nti wanyɛ open to ebi ama no, sɛ wate ase, because ɔyɛ n'adwene sɛ bi anko ɔdidi n'adi na nka at the end of the day no wakwete na man no so de n'akoma na ɛkɔɔyɛ. Nti at the end of the day no ɔget hurt no neɛ na kyɛ sɛ obi bɛfa akɔ deɛ ɛneɛ ɛbɛhwere yɛ nyinaa, sɛ wate ase ha. Nti mehu ne sɛ it's based on trust ɔho ɛne nɔkorɛ no a nipa nka no ɔho. Mepɛ wo mea mehwɛ a mennɔ nyɛ adeɛ a mɛtumi ne watena. Mempɛw na wokɔ wo baabi, but mepɛw mea mehu yɛ mennɔ wo nso sika kakra na biribi a memenya wɔ mu nti na mapene so ama wo, ate ase. Nti sɛ wopene so ma nipa no a, ɔno nso so de n'akoma na n'ayɛ bi a ɛreba. Nti at the end of the day no, by all means baako bɛkum baako. Ɛnɛ mmaa na wɔn aba no, wobrɛ na wohwɛ, wobrɛ na sɛ wohwɛ wɔn wowie a na wagya wa si. Nim aberanteɛ bi a mesini a ɔsi abɔnsan a ɛtoa so three flat. Owie a, sika a onya ya na ɔde kɔhwɛ ɔbaa no. Ɔde hwɛ ɔbaa no wie a, ɔsɛ ɔne n'agyae bi ahwɛ obi nursing training. Owie, ɔsɛ ɔnyɛ ne class, ɔsɛ ne nan ase fi ne ho bɔn. Wahu saa deɛ no, wode yɛ mea ɛmea ɛbɛyɛ me ya. Wahu nti ada sɛ mɛma wo DDT anaa mɛbɔ otu sɛ wahu. Nti saa nneɛma no a mmaa no de yɛ yɛn wɔ asase wei so no, ɛyɛ ya. Nnɛ mmaa no a wɔn aba no, wowɔ ha no, wohyia no a, wode ne tena wo kaa mu a, wode ne nkɔ ade kye a, wofrɛ no apɛ berɛ a kɔm de me tɔ aduane brɛ me. Wowɔ ha no, wafrɛ wo, menni credit. Wohyia bi a ɔne ne di nkɔmmɔ apɛ, ɔsɛ yɛnkɔ restaurant, yɛnkɔ tena ase. Mo start a modi nkɔmmɔ apɛ, ɔsɛ mepɛ iPhone 12 Pro Max ne bo ɛden ka nokware nkɔtɔ phone 60 million de brɛ wo, 6000 Ghana cedis na wogyaa me a, deɛ na meyɛ? Ebia na megye tire kora nuru 10,000, makɔtɔ phone 6000 ne sɛ bɛma afa me tim ama me nso ayɛ dɛn mayɛ osisi. Nti adwene kakra a menim fa ho no, ɛnɛ ma na ɔmo nam street no, street girls na ɔmo ha yɛ. Nti kwan a ɔmo de yɛn fa so no, ɔmo nsesa ɔmo adwene na yɛn nso yɛn nsesa yɛn adwene. Obiara ni ɛni obi tim sɛ obeku obi, but wogye me sika na wodaadaa me ɛnɛ, mɛba fie ɔkyena seesei a ɛnna bɛma mayɛ dɛn nso mabɔ otuo. Sɛ wo ne bɛrima a wo ne ne te, sɛ bi a wodɔ no, ɔno nso dɔ. Mo astarte mpena twie mu nkakrankra saa bia na bɛrima no ho kyere no paa na wo ba wakɔ akɔgye loan na ade ama no. Owie akyiri a na afei ɔno n'ani ɛba abɛte wɔ wo wo so. Me ɛba saa me a mepam adeɛ yi ɛba saa na me me bu fudie a apasoɔ da ha deɛ a ɛsɛ mede wɔ no. M'asɛm tiatia.